Kwaso. Kwaso. Me say Kwaso. And I'm saying Kwaso. Kwaso is Kwaso. Again, I do back. I'm a far from. Nano. Obama Nano go from Betty. I go so some. I asked him for my debut. No, said you do be here. Nana. Did he come what's nasty? DL News. Yamamo akwaba Afrika sebono enchiremu enie Demko mo mashibedwam wonu banu dini odukwere nso ene mashibedwane edema adehia wonum ewa futu Honorable Alexander Efenyo Maken de semda tudwa echiremu se eno animu yata Ghana ban anafri mashibedwafo mamonan emamoto na mkopiemu ewa futu efrise mikese no ayamto yade no egusu atete nipa yepam Nafu yo makeni se di tujandrata na ya wata ayo jefo abosome ne de toso eyadwe no e o masibe dwa no chire mi se ha dwinye pa kopiem owini pa abanya asabe ameke se no mebebre na nankaja esa yarefo ahodo bi tumi dampo no wo made asesa yarefo ameke se na yemtuo aka no makogu no chire mi se ha dwinye pam Alexander Afonyo Maken chire mi se ono kasa ba no homaden atan mattresses dodo na abaya wo ha e de akoma adehia ameke se no egwa wono mpa Wasaka se chirem se watume tabiri sika 100,000 Ghana cedis titisikam 1 billion sa adihye wono manje mfam wa wono mayarehwe wasaka se chirem se de adro die sa Ghana ban amfa nansi mo bedu babi no ayarefo a ayemto yeda kan wonom e wo wini ba ene wo fifi mantem no e ba ha dwenye pam Alexander Afonyo Maken chirem se o magana yatem se no kopiemu e wo fifi mantem a wini ba no e ka ho ye pa fa dwade hu sensam de ene makon kan pa ne senti de asie Mama sebedwafo enya omadwini so wedi enya yesama wedi wini bafo na enya o chim se tapi enya omaga na ba ko na yewo ena dwede sensen so tuma omaga na yekoye ne mpunto mu nti ene manimu yata masebedwafo nkasa na omunya bibi enfanfa hom o kire mu se osoafo no ena hwe omaga na yapo moden so kwabena minta aka no kopie mu nanso mikase no enya de akade a doctor for the besa yade babuo na mo de abo mo ho ban no nsumpo mo nsa ka bie o chirem se ndo ahodo a atese ayarsa bia ne behia no mpo omunsa ka yenti anyanim yata o sofo hwe Ghana ya na pomodi so bomade na kopiem na famwa komo adehia wonom ewo afutu wasaka se chirem se nanim yata mesebadwafo munyina brane na munkasem na mo so munjije kakran san kwam bo adehia wonom afutu afisa yemto yade no e de adehia mo afutu e konsiedo Alexander Afonyo Maken nsem sei e de tudwa. Although the Ministry of Health has visited the Nhyiraba Health Directorate, but nothing has been given to them by way of logistical support. Mr. Speaker, yesterday I had to buy additional 100 mattresses for them, and I have released another 100,000 Ghana cedis. Mr. Speaker, the situation is really getting out of hand. Yes, I've released 100,000 Ghana cedis last week for them. And Mr. Speaker, again, another 100,000 Ghana cedis has been released. The PPEs, Mr. Speaker, are in short supply. They don't have it. Although the health minister was there, the regional directorate is yet to provide logistical support. Mr. Speaker, Nhyiraba is a commercial center. People come from all over the region, all over the country to trade in Nhyiraba. So it shouldn't be seen as a Nhyiraba problem. Until recently, cholera was elsewhere, and now it's in Nhyiraba. If it is not properly contained, it may get out of hand and may become a major national health issue. I am using this platform to again appeal to government to intervene. The health professionals are stressed. People are in distress. They need medication. They need vaccination. They are exposed. In fact, the male ward of the Nhyiraba Government Hospital has been converted into a cholera treatment center. They've also set up a tent outside to receive new cases. Children are going through this trauma. The aged are the most affected. Mr. Speaker, it's not a palatable scene. And I'm also appealing
to agencies in the health sector, as well as those in the business of mechanizing PPEs, to come to the aid of the health facilities in Winneba. It's all they need. The members who are here. This is not a Futu's problem. It is our problem. When I hear of challenges in your backyard, you know how I come in to support you. Nekrakra no ena Futu masebedwane Alexander Fonyoma ken kasa mu na wo kire mu say ade abakwa ndrada ema ne bufu pa masebedwom ne say ukopie mu ewo kwasementim eno no ewo takrade wo masebedwane ne den ade honorable Philip Fifi Bachman wo kire mu say opani wo ba masebedwom foforo o ma tena se aya orientation dia maun enkyerechire amaun masebedwom mra ne de so okokova hwani wade ahye wani space panel de team masebedwom chese na wakata nanim se etum ana wo kire mu say opani krache Edibashebajom pan wabamadi akofa de atare wanim sei glasses na ahye otem sa de na opani ne ye nyammenim de kreni eha ne ye pa. Mr. Speaker, my respected member from Kwesimintim, who is now learning the rules, must learn to be quiet. Honorable member for Kwesimintim. He's gaining notoriety for this. Stop it. And he wears sunglasses in this chamber. Stop. You don't wear sunglasses in the chamber of parliament. That was not part of the rent. Speaker has cautioned you. You are still shouting. Honorable member for Kwesimintim, if you don't want to be withdrawn from the chamber, let your conduct be orderly. Any awoti masebedwane ogina mu ede ma de hia wonom ewa futu no kra yenso na yedom ko masebedwam wonom panu teni ne de Alexander Afenyo Markin. Yanto akasiaba ne so na Minister for Interior Yamuntaka Mohammed Edensem abetuja chese ade aban ebo ne homodian so be reform Ghana National Security Architecture no sanse we hu ni say wo security agencies na oban bo hu nsem etimi koso ye pasa na be ya professionalism enso ebetimi akoso wa abro construction police headquarters wo jefo bo so mini de to so dun wo twe afipim yenu ni aduonunum no ana ye minister edi tuja say aban ebo ne homodian say security institutions no niam omu behia say omu de be ma ahoman bo ho nsem akoso ye wo man mu no omu de be fa abefo kwan so say na be ya bibia ebetimi akoso ye edi ama wom sanso no ne Inspector General of Police Dr. George Ekufu Dampare etwetwe nkomo na oche ne say omomodian na Ghana mamra no omu nhemu de say na be ya yetimemufo no so betimi edi so na ahoban bo ho nsem etimi akoso ye san say aban ebo ne homodian say eba security agencies na ebetimi akonanim. The NDC government, led by His Excellency John Dramani Mahama, is committed to improving the peace and security in the country, and we believe that the Ghana Police Service is a critical partner in achieving this goal. Ladies and gentlemen, as stated in the NDC manifesto, government has comprehensive plan to critically review the entire national security architecture and comprehensively implement reform to ensure professionalism. These reforms would primarily focus on equipping all the security agencies to effectively execute their mandate towards ensuring well-being, personal safety, and the security in the country. Specifically, the Ghana Police Service, government plans to ensure that the Ghana Police Service is insulated from political interference and undertake a comprehensive human resource audit. Minister for Interior Yamuntaka Mohammed. Yanto akasiaba no so ne yankopie mo ewa hone ne ensensemmum. Na Ghana for him say nansen beto dwa kire mu say West African Gas Pipeline Company Limited. Etwanitia ekan say WAPCO penifo wabonten. Ebe ka kire Ghana for say wonom dro benya edafom ednamponase saton. Ena nde jamframa gas efa Nigeria piem ba o my Ghana. Wonom kire mu say ayefi papa the senti envie be yanum ni no mamoden enyensesie enti envie num bia so mamoden ayemu sesie enti o meka kire Ghana for say ene aban da ho so evidence adwumade ba be koso enti no monkoto fango enfangu tema plant mi se betumi abona Ghana for etimi enyanyam kanea na ndada empenifo agaze kire mi se wonom gusu ensesie adwumade ma esi ade akonka ne ye pa adwumade o madie no bibia da den na empenifo akasa kire mu a okopiem otama eye ndwasa eliana openipa ono no eye engineer eye Benoni Owusu Agyei operations and maintenance superintendent at the Western Operations
wakasa kyerem se dwumade omudie no niema akwanka ne ye pa nyankopɔ yɛ adoma o enka so benim busuma de yanim me kyerem ase bosom no ne da etoso eye mienu emfempem mienu ade nunu munte na omawie bibia tumi atoten wakasa kyerem se efia hodo a adokro eye jamframa eye gas no eye dubani mu no wo man sie se betumi akofo wakese e de abro manga na nyinam kane nsensem ti entire mugu so mbo sa adwumadin na abo na manga na nyinam kane nsensem no ni ma kon kan wakase kyerem se Ghana fo nyina num so fa ntwe pe na nche bia omudwumade omba wie moman nyinam kane nsensem so etimi ejana na so hia yenyi na dwumadi na ye no ne fa bi no broni beka se ebe impact the population ninti ebe impact the population say ye pipeline na ye de gas efemu efi Nigeria ene takra de eba temaha no mfie numu edua ese ye pepa sa pipeline mu na ye yesa impepai na ni ayeye ne se ye dum pipe na efi main pipeline na we epoase ba hase ne yetum nti yetum na eche se gas na ebi mba temaha na yim say gas e ba temaha so power stations e wa ha na nu na wo mu use wo mu de generate power nti ni nti e pese mo ba ha na se ne mo be hu adwumedi aye ye no na enkoba se obi ka se wo mo se wo mu ye adwuma nso bibia nkoso na mo ba ha no mo be hu sampa ye adwumedi pipe no ye pepe mu nti ni nyina ye ntoboase na ye ni se nti se mfie no mu echire ani a woti ye oyopani pa ono na oye operations and maintenance superintendent Edema Western Operations work for company for aso anything the engineer Benoni Owusu Agyei enwachi na work company for no bi so mo engineers ni bi so the same say edetudwa. We started this operation on the 5th when we isolated Takoradi station. Then we isolated the laterals to commence the first peak on the 7th of February. Then we have received 3 peaks, averagely 3.5 days. So we've made some gains in terms of our estimation. We estimated 4 to 5 days. However, we optimized it and we have received 3 of the initial 6 peaks. And after assessing the line and the debris and that we saw in Takoradi, we further optimized the pigging operation, and to the extent that we decided not to run another peak. So we launched the caliper. The caliper is also an intelligent peak. It's currently in transit, like I said, and we should receive it early hours on Saturday, 22nd. Once we receive that peak, we will now launch a peak in the Temalatra. As I speak to you, we have the divers working to replace the valve. Any awoti ye engineer yana juma ewa West African Gas Pipeline Company Limited. Etwedetia kan se wapko empenifo de be ene awoti ye. Yanto akase bone so na dom kuma mo amrahye bedwafie e de nsem abeto abanyanim e kyerese eye producer price e de makoko no momba modia no muntimi entum enko 7,400 Ghana cedis per bag esansa wokọ ye world market prices na se no etimi adu $11,000 per ton inti aban abomodia abehye eye akuafo bo se obetum e de akọ eye 70% no omomodia no ondi ne boshe ne so esansa ye press conference bi akọ so amrahye bedwafie wo ye for bosome ne da etoso dunkunu ana Mr Isaac ya opoko no na ye MPP amrahye bedwani e de ma eye offense south e di betu dwa se eye producer price na nya de ekoye e de ma akuafo ne kra esa se eye dom kuma no omadi aban ho ya papa e wa bra oye campaign no o hyebo akese ma obeka kra se akuafo no obema omo eye 70% inti adenti na se de ase omo hyeda ehu se ne omo ye na chese omadi hu ya ye pa na ye Minister for Food and Agriculture ye Mr Eric Opokun so e de betu dwa se ampa abayaja atumu se ye proposal mo de brand se nka onye ni 60% no se say obeye ni 70% inti aban enhye na 70% no ofa enye ma eye akuafo ne san se omodi ahoden pa ana ahye adwuma yi mu inti otimitwe omo se sika ye be boa wom ama omo so amabrabo no etimi emu ayede ye e de ama omo ye papa. During the 2024 election campaign, the expectation of farmers were heightened
by the NDC sustained promise of a higher producer price of not less than 70% of the world market price. Anxiety of farmers has already built up in the past 44 days of the NDC in office, and nothing must be done to let these fateful moments get out of proportion. We know that the producer price is usually reviewed and announced at the beginning of the crop year, that is October. The immediate past administration has shown the way that the producer price can be reviewed in course of the crop season, whenever the circumstances are right, in the interest of the cocoa farmer. After announcing the producer price of 1,308 per bag on 8 September 2023 for the 2023-2024 crop year, it was reviewed and announced in April 2024 to 2,070 per bag. A new producer price of 3,000 cedis per bag was announced on 11 September 2024 for the 2024-2025 crop year, and the price was again reviewed in November 2024 to 3,100 Ghana cedis per bag. What with the world market price having gone past $11,000 per ton, the circumstance has more than ripened for the cocoa farmer to hear a new producer price. We therefore demand that a new producer price of not less than 7,400 bags be given to the farmer immediately. I repeat that. We therefore demand that a new producer price of not less than 7,400 per bag be given to the farmer immediately. Enia uti ye Mr. Isaac ya opoko na ye MPP mra shebedwani edema offense south. Yentu akasiabon so ne yenkopie mo ewa pie mantemu na Eastern Regional Manager edema Forestry Commission Isaac Noble Asian wakase chiremu se make say no omunsa tumi aka enipa mako nwotwe 8 so wanam enam koti kwan so etufu magudie ewa tiwa folesenim na openi kase no chiremu se wombo maden enya tip off edi free eye emebunu ne adehia wonom ewo eye potrase ena wo chiremu se omoka kire ne se ne emebunu bi pa na adehia maden asesam fidie mumunu tom excavators akwakwa wura etuwa folesenim no eha adwenye panti openi manama oto na brasante saade a ebe ha adwenye pa ena openi chiremu se ana me na twamba ne yakwa wura hwa no ma ampa ne ampa san ne nuane ampa ena de jase excavators egu kwaye nim ena oduma nkoma asase odi gya yen ene kwaye eboa mebo jese ne yemo ho ban mo man Ghana emeya ne pa no emebuni edi mfidie kosim etwa nuane gu etu galamsey essence ase o chirem se yekwasu Ghana fo aniku ayati wa foles ne ye pa ne senti anya de ombetena ase enhwan pa masami kese etiwa foles ne so Ghana de shebi etuma se ne kwa na openia ne dende eye nebo Asian chirem se ade ba kwa eboa ompa ne nyina ne se omukodu ho no no emebundu do na atumi dwane ye ne oyiwe omu yifum na omu dwane ye omukopie omu no pe na omu hu se omu excavators no omaja ede esi honom efe nso emebu na mo waye poturase so bo papa eta wo machi ebo menipo mako nwotwe de wonom etumi so mpachi echi wonom na openia ne dende eye Mr. Isaac Shen chirem sem sesi amike se de enipo mako enan a anasa nwotwe a wonom eye illegal manners won bade de okopie mu eweche bi eye police command so nhwehwe mu nsemu na mo na de enti a eka mako so mu kwehye eye tuwa folesenim enkotufu magudie no omkonko chine Ghana fo nyina NTB Memende a 16th of February. DLFM 106.9. Oben Potrasi Adwoa Forest. Adwoa Forest is a forest be a no so mopama Ghana man nkanka nkrana no potem. Na etede nkrofo bi akosho ho what the machine or excavator ekura ho pede wokaye illegal mining your friend Galamsey. Nti wa be mende enyimru no na ada asa. Nti ya nkrofo fa order ga
wɔkɔhwɛ ma wɔasi na wɔkɔɛ no wɔkɔto mmeranteɛ bi a wɔambɛtiri awobɔ wɔkɛbi mu kitaturu nti yɛn nkurɔfo no ɔyɛ forestry fo wɔatum yɛankɔ yɛnka di dwuma yɛrepɔte ma police DLFM 106.9 yɛnsa nka police fo no na mmom yɛankasa forestry fo yɛduru pɔtrase kurom ne yɛbɔ mmeranteɛ a wɔwɔ no amanneɛ dɛ wɔn mu a ɛne yɛnkɔpam nkurɔfo no mfi forest no nokware wɔsɔ yɛn mu na mmeranteɛ a wɔwɔ pɔtrase wɔn nyinaa wɔbɔ kyanku wɔdi yɛn akyi ɛkɔɛ na wɔn a wɔyɛ dɛm wɔdi dɛm dwuma no a kwasi mmɛmɛda no wɔpam forest fo no bebree guane na mmom pɔtrase mmeranteɛ no bɔ mmɔden ama yɛn nsa so nipa awɔtwem ɔyɛ 8 na yɛde wɔn nyinaa bɛsɛn kɔm a kyɛbi police DLFM 106.9 wɔde fa biara no yɛn nyinaa yɛde fa ɛno akyi ɛna Isaac Eshen ɛsan kyerɛ mu sɛ ɛmɛbu na wɔnom wɔ poturase no Ghana fo nyina mo ntan n'akyi ne yɛmfa nsɛmmɔ kɛseɛ ɛne mumume ɛmɔmɛbu na ba so pa ɛfiri sɛ nyɛ obia ne bɛyɛ ne saa sɛ nipa bɔnfoɔ akɔbɔ hyɛ kwayem na wɔnom ɛtufu magudeɛ na mɛbu na kaka wɔnom ho ansɛ akwayɛ na mɔmɔden ayi wɔn asutire deɛ ɛyɛ adepɛnti Ghana fo nyina yɛmɔmɔden ne yɛmmɔ mpanifo nkwadaa wɔnom ɛwɔ poturase na ba so pa ɛfiri sɛ ɔma yɛadeɛ yɛ paa wasan ka sɛ kyerɛ mi sɛ adehya mo Ghana mɛnsa na hodo mu nyina munsua wei ɛmfɛmfiri ɛmɛbu na mo poturase ɛfiri sɛ deɛ ɔma yɛ no sɛ Ghana fo tunya tumi yɛ ne saa illegal man na sɛ galamsey no ɛtɔ ɛbɛtumi atwa na yɛnsa ka wɔn mu bi no nti no machine no yɛgye esi hɔ machine no ɔnna menyo kɛse DLFM 106.9 nti pɔtrase fo mmeranteɛ so wɔbɔ yɛ ade ma yɛn papapa ama yɛn nwa so nka community bi a wɔwɔ Ghana dɛm galamsey kɔdo wɔsɔre abɔkyɛnku edi aban ayɛ ahwɛdɔfo yɛ akyi na nka yɛtu dɛm galamsey mu sa nka mengyinzi dɛ yɛwɔ ɛhaw biara wɔ m'anim ɔsɛ ndɛ galamsey no sɛ yɛsu ɔsɛ asase ɛkɔ hɔ a nsase a ɔwɔ outside a wɔayɛ galamsey wɔ do bi asase no asɛ wɔtum di dwuma biara wɔ do nti yɛda ase dɛ wɔntena hɔ ma yɛnyɛ hwɛ ha ma nkɔfo so wɔnka sɛ forest akwae a yɛyi ato hɔ a nnuaba na mmoa na yɛbɛkɔ apɛ sɛ nti pɔtrase fo mmeranteɛ Ghana fo nyinaa wɔn mmoa ne yɛma wɔn mu ayɛ ade paa wɔn nkɔdaa na wɔn mmoa na nkuronkuro a wɔwɔ Ghana nyinaa nso so a galamsey ɔresɛ wɔn asase na wɔn nso wɔn nso wɔn bɔ kyenku na wɔn kapam nkurɔfo no mfi hɔ na yɛn nyinaa yɛn wɔn bɔtɔ yɛn wɔn mɛn. ne kurakura mu no ɛna Isaac Eshen ɛkyerɛ mu sɛ adeɛ baako a ɛyɛ kwansideɛ deɛ mo dwumadie ni sɛ ɛdi kan wɔnom ɛni akadeɛ ebio nso ahobammɔ nsɛm nkɔnkan ɛmfa ma forestry commission fo ne firi sɛ kyɛsɛmi kɛseɛ no galamsey fo na mo kɔ a mo kitatuo di mayaw ne sɛnti woyɛ forest guide na wokɔ na nkuta akwadie bi a ɛmmoaw enti aban yɛ bibi fa ho firi sɛ sɛ no ama ne saa pɛ bɛdu baabi no illegal manners anasɛ galamsey fo yi bɛsɛ Ghana kɔyɛ nyina no so mu nkyerɛ mu no ɛnie yɛafrɛ damadeɛ dɛ wɔn bɔn wɔn nso yɛn ase wɔn ma yɛakadere yɛn fɔn kum dɛm no ni ebi dɛ ɛnyɛ galamsey nkoti wɔn a wɔpaapa adua wɔ forest mu nyinaa yɛkɔ wɔtu wɔ brɛ yɛn papa etu na ndzɛmba a wɔkitakita no yɛntum mbɛn nka no na sogyafo wɔboa yɛn na ɔboa kakra yɛkɔ a usuro wɔ guan na afidi sogyafo no twe wɔn ho fi yɛn ho kakra no ama ɔyɛ dzen paa ɛbɛkɔ no ɔyɛ nokora paa dɛ bɔkɔ no kitakita etu DLFM 106.9 bisi wɔdam akonnwa no koraa mpo a ɛbɛyɛ dɛn na ɛnyɛ wɔn esi nka dɛ ɛkɔto aturu abɔ nipa anaa dɛ yɛnyim ho nyimdie a yɛbɛtoto aturu nti ɔnokora yɛhia nyama bi a yɛte so yɛde bɔbɔ yɛn ho man ɛna nyɛ aturu na nyama kɔtɛ yɛhia ebi kaa koraa a yɛde bɔkɔ hɔ yɛde bɛfa hɔ akɔ hɔ ne aka yɛnsa ka nipa no koraa yɛde bɛtena ne akɔ ne nyinaa yɛhia nyama pii na ne titiriw yɛhia mmoa na support fi ɛne a wote yei ukopie wa pie mantem ɔno ɛna yɛ manager ɔda forestry commission ɔno dwumedi ano mekyerɛ Eastern Regional Manager ɛde ma forestry commission ne den ɛde Isaac Noble Eshen amane boy yɛn nsɛm kyerɛ ni continue kofi ɔbɔ ɛde fie pie mantem ɛbɛsome ne ɛda yɛ ho yɛba kasebɔde aka akyi no yɛbɛkenka ne nyina da ɛde asomo
Makwantu ohunsam eye medadwen nanso meyensam tronenti menya adaje ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abrani adaje ekenkan ye eye investigations about womo ana mehu se wo apply for visa assistance a emfeli efri se wonom ewo track records madansi die nie ma menintrel Sunday Sam's consult edi Britia webi ebeje wo visa amount. Se wo United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Nafe Kradia, Serbia, any Greece nso abeka ho a work permit etechere. Ma menchira wo mo etchere kwan. Sunday Sam's consult ewo Ofanko barrier, Asofan, our Bay Wise Park Hotel, ewo Asofan New Station honomo a. Phone number 0244291546. Email address nso samuelowusu626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. Emanenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse media. Yamamo akwaba afeyanto akasebo ne so ewanije die ma na chesa awehosem kese pa na abetoja na chesa Ghana sini twani mawuli semevo eya ade a wedding frishia na aduosia miensa chese watu anananum wonsiedo ya ewa eye yawada Ojefo Sammy Adwoa to so aduonu won fimpim mienu ni aduonu num ewo ya Rage Hospital no won krampupri mantem ha e de feja hyehye bia eno course ewo ni fie na chese ya Ojefo Sammy Adwoa to so nso no eye ni fie no wa dental snit flat no ya ade a report ebeto ja se eja etimi to fie honum ewo abra na wada anyakopɔ ye na adom otimi dwane ye na emomodu abontina no twahwe ya chese adofo efa no ade no koto ayaresa bia se enko betimi age ayarehwe na ye Executive Director Edema Beyond Benz International Judith Kato Addison Edibetu just say ya dia yes ni twani any critical condition wom na nya sem keto akranti no na nka omo jeje ntobo asa na ebe yom betimi di aboa no na watimi atena nkwam na nso Nyankopɔn na de ma ono ana agye se de oru amawuli semevo watimi ato anananom ewo nsiedo na bra na wote ase no ni senior twaye no ebini I thought I told you not to come back when you exceed the time. You have spent exactly DLFM 4 minutes, 27 seconds, 44 microseconds. Quiet. If this were the good old days, I would have given you 6 lashes straight, even 12. Hey, That's my stomach. as for you students, when they give you healthy and nutritious food in the dining hall, you don't like it. You rather prefer all those insalubrious foods at the canteen. And you too, where are you coming from? Sick bird. Sick bird. I think since everybody in the school is suffering from running stomach, we must organize a marathon. Eni ya uti ye mawili semevo ewa bra na otiase ni senior otwaye no ebi ana wote ni nken. Eni pa obabi ko Ghana from Facebook no so DLFM 106.9 mawili semevo no nimfoni ni videos gu so wo ba senior hodo otwaye no ebi ho no ma ye to Facebook no so aba benya bi na wa hwe na obi ni mawie yampa se gya tumi atokobra ne dem enkra beto bia kire mi se ne tire hu nwi nyina hye ne tire hu nwi ba kumpanka ema ne hu nwi se kura entina se be ye obenya nkwane de na den pa na den Nyankopɔn fa ne kransi ana ya se obi anim ko be fa se obegu na mom ne wuo no den pa se okobra ne onyare odane dem keku oda de gya to dem na watumi ahye ma ne tire hu nwi nyina condemn emene watu anya no monse do Nyankopɔn fa ne kran fancy se de asie no ya pa nti we de movie industry no de kan nyina se ma mu nyina yakɔ na se ya hwere ye de hye kese a ote sayen kenka Ghana fa adwenkyere mo Facebook no so Richard ahwe no chim say good afternoon goes to you Pentecost elder takwade Kwadwo krom twaba wo de hye konkon ne Adwoa Agyei Sikapa mo bo adwumaden pana kase bo no emu de pasa no manama enam DJ Ghana man fidie ni so gbetre station o chim say kase bo ne mo de pasa no manam na oda ya se pa yeso ya da se Baba Mahama oboase no chim say President Mahama resetting the base pay from 25% last year to 10%. Hey, is this tight? What a factory reset? Government workers, kafra. You, yeah, that's it.
Master Prana Junior Kentampo no chire me say ohwe kase yebone life pa wiawe ya emu the pastor no one nchia kase yenkoma hwana bo Charles Waten Oti incoming Greater Accra Regional Assistant yes Secretary yada se pa Beyond Grace no chire me say good afternoon you guys keep up the good work greetings goes to my love Davis Owusu yada se pastor wonso odo agye nchire no edebere na yegina we se kase yebo no ye bunu kom se pon kase bodo me se mufo eye maze mebe entwene se mu edema yen kofite de kopi mo Facebook no so ne menu so abeso mawie no edi amagye so eye takwade kodwekrom twobe wodi hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adwoa Agyei Sikapa yes ara soma radio mu nyina ya santo a na Adwoa Siki afa ne nkonwa na odi diara wadwumadie no ato aso edi asom yen imamu nyina mu enetia adehye midimafo pokwase